Imwakwa baba Mpomponso TV. Mpomponso TV de bia de kan say Otumfuo said de one na Manhyia ene na brempon na hemfo. Etena se Manhyia edi nsɛm de nokore to de da. Saa ne fa de bre wo se de be ya obenya bieti. Mpempi ni de waba be di fo Manhyia no kwa onka asɛm ne se de etie. No ne afa ato ho se ye be chirichirim ammo hunu nokore se de si Manhyia. Na mo hunu se de Otumfuo sidi ne nsɛm. Ene ko Manhyia na nsɛm wa esi ye na yabo no tofa ye de ni nyina ebrewi. Ene 28 August 2023. Ene dwada na ekohia he no. Nsɛm wa edikan a Otumfuo kan he na Dibem na ewo Tewobaabi na nipa a wɔso na ye Tewobaabi dikuro na Abusuapanyin no nso wo Tewobaabi ho a ono nso se Tewobaabi dikuro no onsuae se Tewobaabi dikuro nti wontimi nye no ho se Tewobaabi dikuro na no asɛm ne di kan Otumfuo kan ye na Abusuapanyin efre no Abusuapanyin ɔsɛ Kwaprahene a wɔso na ye Abusuapanyin ɛwɔ Tewobaabi abusua no mu ono ene sere Otumfuo ntam kɛse ekagu ɔpanyin Kwaprahene a ɔpanyin Kwaprahene yi na se ono ye Tewobaabi dikuro ɛso se ono ɔpanyin Kwaprahene no onsuae kyerɛ ohini bia se oye Tewobaabi dikuro nti okone nam baabi eye no ho Tewobaabi dikuro na one nam se wo ka Tewobaabi nsa asesem ana se Tewobaabi asem bia se odikuro a Otumfuo ntam kɛse ye ma eye ɔpanyin Kwaprahene nso ese Otumfuo ntam kɛse de bɔso kyerɛ se ono oye dikuro a wo sai a kyerɛ jamase hina wotwa mu ya na eno na ye chi omu didua ma omu Dibem ba na Otumfuo pawo abadwaku eye committee eye Adwasehene na kontonko hene ene chiame bana hene se na muko hwemu na mu hunu se de opanyini osai kwabena oye Abusuapanyin kan ene ye nokore se opanyini Kwaprahene nso ayi se Tewobaabi dikuro ana se de opanyini Kwaprahene eka se osai se Tewobaabi dikuro eno ene nokore no mu mfa metu nanimu emprempren ya eno ye Tewobaabi asem se de akodu na yen kokore frɛ no Akwaadu Adehyesɛm eye opanyini kwadwo abebrese osere Otumfuo ntam kɛse kantam kɛse egu Akwaadu hene ote akonwa so sese se Akwaadu hene no enye de hye wa akonwa no no opanyini kwadwo abebrese no ono na ye de hye saa na Akwaadu hene nso ede bo so sere Otumfuo ntam kɛse kan se ono kwadwo abebrese no onka no ho kura no aba be ka kyerɛ ne se ono opanyini ono Akwaadu hene no enye de hye nti koye ntam so na eno enene asam no betu Otumfuo animu a opa abadwaku so mu ko hwem na wonhwe nipa a wona ye de hyekan ewo Akwaadu akonwa no na Tikrom hene na mekom hene adumasa hene ene na Gyaakye hene anase na Gyaakye amoate Otumfuo chiame panyini so mu ko hwem no mu hunu Akwaadu akonwa no ho de hyekan a wo akonwa no ho na yewie ensɛm ni mienu no yenko Kokodie Adehyesɛm Kokodie Adehyesɛm abo Otumfuo animu a aba ebe mfie 9 mfie miensɛm ni ama oyima achiame committee a na Otumfuo achiame hene na da no makɔ hwɛ asɛm no mu nyina abekamfo de ama eye ɔbaapanyin ɔte akonwa so sesi eye ɔbaapanyin akuanyako ewo Otumfuo anim na no Otumfuo bebu na ɔsrɛ sɛ anaso Otumfuo ka sɛ moma na mmerɛ kakra na ɔno akɔhwehwɛ mu no hunu de hyekan a ɛwɔ Kokodie akonwa no na ene de asɛm no hyɛ ya yenyine kopie Manhyia na Otumfuo ebu ana o kyerɛ sɛ eye Kokodie akonwa de eye na Hemahene ene ye ne dia ono na abodikuro atukuro mu ho Otumfuo kyerɛkyerɛ mu o kyerɛ sɛ na Hemahene odi kan ye frɛ na apewi ena no ofiri kuro bi efrɛ no adanse awuku ase na ho no ye abakoma hene a ono na nka ohene ɔte akonwa so ba bewuo ama na apewi na ba bedi ade na nam sɛ tawantawa kakra ba akonwa sie no hunti na ohema no de akonwa no ma na apewi ɛwɔ fa ɛbɛnti no ma na apewi ɛbo ane so ɛma sabre no ya abakoma hene ɔsesa ne nkonwa ɛfa Akwaadu anase Akwaadu a na wɔ akonwa no ho ɛne aduanafo bi asabre no na omu okurum ho ɛna omu nyina firi adanse awuku ase ho a omu de omani kyerɛ omanim na omu ba ya sɛ de na Otumfuo ɛkyerɛkyerɛ mu no ɛkyerɛ sɛ omu ba na bra na apew ɛba no oni aduanafo yi mu bi mpanimfo te sɛ
panyina frɛ no twum adabɔ ade nyama ene duruwa anom na ye aduanafo no mu ne no wo adanse oku ase ho ene ba ya betena kuro bi a frɛ no kokofu sibidie na kokofu sibidie no mo anche ene mo firi ho ene mo ni kire abrankese nyame ni ba bi a frɛ ho mamutu na mamutu ho no ene o kire se ada ne ware kroboni ba bi a ye frɛ no kokko na no na mu ba bi a no mo te no enam se obi ekɔ ba bi a ada ne yire kokko ne tia o kasa me kɔ ada ne kokko me kɔ ada ne kokko ho a ma kru no ye be frɛ no eye kokko de ne nkakane de ye frɛ ho mamutu no kire se BBC ema na na apewu efiri eye mamutu ho e de nani kire nanimu a okotena ba bi e frɛ ho dwaben pepiase na pepiase ho no e na eye na ne dwaben hini na na sahwe de e ware aponua ba ye frɛ no adedefa ema adedefa no ware no na apewu esa firi ho wantimi antena ho anso anche wo firi ho na wo firi ho no de ebe ma na apewu firi sa dwaben pepiase ho ni nyina ne se na Ahemahene nua ye frɛ no Sakyerehene e be ka kye na Ahemahene se na apewu ano sabre no wo ho se eye ba bi a woti a wosi wo mpe yi de makohu ba bi a wonuanom ko nafo etie ne ho na ye frɛ ho adahomase nti ho de wo ko a wonuanom beje wo feso nti fo ni kire ho ampa na apewu efiri eye dwaben pepiase de nani kire ni nuanom eye ko nafo mu wo adahomase no mu kokotena ho tena ho kakra ene ofiri ho a santehina no wo sabre no ede ensase a ene ho na efre ho heman ohene mamu ede che na apewu a eho ene na apewu edi hene se heman hene sisiye ya ye kase na apewu efiri ho eba betena eye heman a ho no bechichiri ne kuru a etoso mienu a ene ho no odi hene a owoyi na tumfo kire se na apewu eja aduanafo no a ono mu firi eye adanse wuku ase no ewo mamutu a eho na ene ye frɛ ho Kokodie na eho no ene obo akonwa eye twafo akonwa ede ma saa mamutufo anase aduanafo no mu firi eye adanse wuku ase eba ye no ema wo mu enya akonwa di ya na omo de som ne se de twafo hene ewo Kokodie ho na eno ena Otumfuo kire se eye oba panyini a ne wo ho sabre ne frɛ no oba panyini duruwa na duruwa no ono kra na edi akonwa no atoso miensa eye emaadwa no duruwa no na edi maako miensa ono na toso miensa o Kokodie kurumu ho na Otumfuo kire no kire se na ebra ansa na duruwa ba bedi ade no na efrɛ no twum edi ade o twum ina di kan di ade e wo Kokodie akonwa no ho se Kokodie di kuru a on ye na Ahemahene twafo hene osi twum firi ho no na opanyina frɛ no adabo ebaaye ema ono nso firi ho ma opanyina frɛ no ade ebedi ade a ade yi ne kwaware obi a ne frɛ no eye kokko a ema enam so ma kuru no edi edane firi mamutu ho no ebeye Kokodie na eno emu no Otumfuo kire se efiri sabra ade edi ade wu ye no anase ade etu anana ade tra etu anana nanom wonse ado anase okwa akura no sabre na chi na abretufo a na omu nso ho no eba bewura mu omu nso bedi Kokodie akonwa no a omu ba bedi akonwa no ebi omu nso nananom ebedi akonwa no na eno ena Otumfuo kire se eye ebre bi kura dreamer panyini bi a obedi ade a na ofiri bretufo na akonwa mu a anase bretufo na busua mu ono kura na de eye nana ekwenya ko ti akonwa so sesi se Kokodie ba panyini si akonwa so sabre no eye nana akosi anochi anoye Kokodie di kure etwera nkrata bi dutu hokora kire se Kokodie akonwa no de eye aduanafo akonwa enye eye bretufo akonwa na Otumfuo kire no kire se enipa odi kan edi akonwa ewo eye Kokodie ba panyini akonwa no ho eye afie nyama na ekwe wisi bedi bi ema ekwe aduruwa nso ebebedi bi we no ne nananom miensa omudi kan edi eye Kokodie akonwa no ebia wono mu nyina no eye aduanafo na Otumfuo ebe kire se esa kire mu kire se eye Kokodie ba panyini a wo ho sisi ano wo ye aduanani a
ɔyɛ aduanani a ɔno ne nananom ɛne ɛbɔ akonnwa no ɛde ma wɔ mu Otumfuo bua ma yɛhunu sɛ akonnwa no ɛyɛ aduanafo akonnwa na ɛnyɛ abretufoɔ akonnwa na ɛyɛ nana a ɔte akonnwa so a ɛfrɛ nana akwenyako ɔno na busuafo a ɔmo hɔ Kokodie kurom osisi ano ɔmu ɛna ɛyɛ adehyeɛ ɛwɔ Kokodie akonnwa no na Otumfuo ebua no ɔkyerɛ sɛ Hemahene mra megyina n'anim no wɔ asɛm bi a ɔpɛ sɛ wɔka na ne nyinaa ne sɛ abrankasi nyame ne hene wate sɛ abrankasi nyame ne hene ɛpɛ sɛ ɔbɛbɔ wura kuro no mu anaasɛ ɔkyerɛ sɛ kuro no ɛyɛ ne deɛ no korɛ ɛyɛ abrankasi nyame ne hene ɛna de baabi a ɛyɛ Kokodie ekuro yi wei ɛde maa na Hemahene na wɔamfa ama no kwaakwa anaasɛ wɔamfiri ne pem na ɔde maa no ɛbrɛ a na Hemahene bɛsrɛ hɔ so ɔbɛtena hɔ no sabi abrankasi nyame ne hene ɛbɛbɔ sabrɛ Otumfuo ano ɔte akonnwa so sabrɛ no amane ma Otumfuo pene so sɛ ɔmfa akonnwa no ma no na ɔmfa kuro no ɛma na Hemahene ma Otumfuo de akonnwa no ɛma ɔde kuro no ma na Hemahene ɛma wɔtena hɔ na ɛnyɛ nnɛ ɛna wɔbɛsesa saa bakɔsɛm a na wɔ hɔ no so ɔde akyɛ na Hemahene a ebesi ne nyinaa no ɛda so ɛyɛ na Hemahene kuro a ɛnam sɛ di kuro a ɛwɔ hɔ nyinaa ɛsɔe ɛde akyerɛ Hemahene no Otumfuo ɔnsan sesa saa deɛ no bi nti kuro no deɛ ɛyɛ na Hemahene kuro a ɛmma abrankasi hene ɛkwan bi ama ne nsa ama mu sɛ ɔba bɛpere bibia ɛwɔ hɔ Otumfuo ka sɛ ɛyɛ sɛ na Hemahene ɛpɛ bibi ɛde ma ɛyɛ abrankasi nyame ne hene a ɛno deɛ wɔ ka kyerɛ na Hemahene sɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ saa deɛ no na ɔde ma no fisɛ ɔno ma no baabi ɛde tenaeɛ wei yɛ Kokodie Adehyesɛm sɛdeɛ si kɔyɛyɛ ɛne sɛdeɛ emu nsɛmsɛm a na ahemfo bi ɛyɛ wura mu sɛdeɛ Otumfuo kaa no prɛko a wabu ama na Hemahene na wasa bua sɛ ɛyɛ aduanafo a ɔmu wɔ Kokodie kurom hɔ a ɛyɛ nana akwenyako asefoɔ no ɔmu na ɛyɛ adehyekan ɛwɔ Kokodie akonnwa no na momyɛ nkɔ Manhyia na yɛnkɔtie audio no ɛbra na Otumfuo ebua Kokodie nsɛm no na yɛnsamra sisia apau ano nenchipa bra dance from na abuku ase to di Akwaprahene wo pa akonnwa wo anya no ofiri ho na ofiri ho na kyerɛ ɔte atuase ne wo kɔ apem so ne wo fa ba na ne yɛ di akonnwa no ma no na ne bufu yɛ no ofiri ho no tam oba ta kwadwo apem so ɛne aduanafo bi ne firi ho o so tabiri ɛne aduanafo bi ne firi ho wo mo no mo firi ho twum adabo ade nyama ɛne duwa ọkwakọta akụkụ sebedie eche ọnụ ansịrị ọnụ okopi abrankasi nyame ni eja na bebo ne ba ma ne na che ọka ze de bi ọmọ mu ntan o bebi ode ma wo ma mutu eche ena Kokodie ade wo mu ne bi wo di ade bi ọwari ọba bi Kokodie bre no ye se ade ni o se de crop na ọnụ abọnụ ekwetara ọnụ ọnụ aduanafo betra ọnụ apel ọ ne nana no ọkọpẹ me nana ade press ye nyame ni na eja sesa na bete ti wo kwon na eja pose tutu so na pa minga so na akoyo me se we de no to free one copy dwabe pipiase ho na dwabe ho sa hwede ni nua ba aponua ba friend na de fa o ware no no ne wa mo no ani jama ama ho o wansa ana Kwaprahene ọkọ ho no se ahade de bi na adanhoma se kuro bi o ha se ho de ko na fo no nti ho na betumi ako ọkọ ho so anse na che de ye ma no ba obepie ni man sabre no eja ni nipa wo mamutu a be ye Kokodie eno na ono so fira ya ase tufo no fira ya ase o mo nipa no odi gan ya kwasi anochi woni abna amwako a mo pa petru Kokodie mamutu no ohina no ho ne ade no ena oba no odi ba panyi wo so na duwa ono ade wu ye no won ne toso ohine miensa oye aduanafo no nipa to adi ade na twuma di ade wo adabo adi ade na ade no ade na chi na bretufo bedi esi anoche bretuf ni kofi buafo bretu ni ya obi o bretu ni kofi kusi twum bretu ya apia bretu ni na kwaku buachi ya do wu ye anso bretu wo mo nso bedi ya on bedi ya
na so wo ma di kan de body ba de na aduanafo e ma di eso di ba pen ku anyama di ba pen oye aduanani ku aduwa so di ba pen na ku awisi so di ba ti sa mo ka de na aduanafo na ni abo ba betu se ayi de apase betu ko no wo ma di agwa akwaku bo achi ya dom bi wona de oba pen na wo sesesi ono kra mi hunu se aso twa kra ta bi se aduanafo no because I'm every one. Me kwa pe hono de wo mu ni. O ka say wo ma dia no kra wo ma dia ko nyano a. Emom wo ma e ba ye pa de. Ai be pie ho de na dia na. E bia hia ma bu se nkro ba sa na ya che no obi a. Aja me nti say ne no kra no a me ti ka che bretu Abusuapanyin say ampa me hwe mu no. Wo ma dia na so ase pa de na dia. Me mama kwaba se makoti ensem no se di sikoye na Otumfuo ebua na dedeni anigye ana ba Manhyia enam se na yewra ode no kre no eto de da ama de na konwa no ehunu na de na ofa esem se moma asem a Otumfuo akan enye ho emfama yen mpese obi beko no beko akodane no na akofa penchen no oyo no ni ntokwa eni ne mabasabasa aba Otumfuo pa asomdue saa na enyina yesese moma asomdue a ode tena santememu a oma baabia adwono entonko so saa emfama yen wei eye Kokodie Adehyesɛm sedi Akwaadu memo akwa babiem na yewie eye Kokodie Adehyesɛm no ene nsasesɛm sedi Otumfuo sibu a ye de ma na yema ene se eye abrankase hene entime ma ho no na yenkukura efre no Tikrom Adehyesɛm anase ahemasi asem abayehu na tie edi miensen eye na Atwimahene na Akwaadu ene na asokuruwa asefo wonum na ene obia prese enka ema akonwa no emra ne fie aheneyere akonwa no emra ne fie Tikrom hema anase menka na sa Tikrom eye oheneyere ene wo Tikrom be ma akonwa no ho nti Tikrom hema osaye Otumfuo yere a ema Tikrom hene eye oheneba na yesi Tikrom hene eye se Tikrom hene ehwe na aheneyere osi no do Otumfuo yere ebre no ne no ho manso na apagya ene abepie Otumfuo animu a Otumfuo ahwe ama asem ni nyina etwa prekope na ni nyina ne se eye opanyini a yefre no Abusuapanyin Kwadwo asi Kwadwan ono no se wona ye Atwimahene Abusuapanyin a ne wofa ene opanyini bi yefre no aro frimpon osi wasre Otumfuo ntam kese aka saa nso na opanyini Kwaku kire nso ono nso asre Otumfuo ntam kese aka no mu nyina ntam kese no eye akome eye akame akoyese eye ade baako ni nyina ne se omu se ebra na Otumfuo esi Tikrom akonwa no okache Tikrom hene se so de mema akonwa na ma ono Tikrom hene a wonhwe na fibubu ano a ewo Tikrom akonwa no eye miensa nti wonhwe na wanfa anko ono no Tikrom hene ni fie anase ni fie na emom onhwe abusua mienu no a aka no na wonfa eye aheneyere akonwa no emfa anko ho na mpanimfo mienu omokosere Otumfuo ntam kese kan ne kire se Tikrom hene asem Otumfuo kan ye ede kire no enya saa na ode ye adwuma ntomo ka Otumfuo ntam kese edigu Tikrom hene so se wanfa Otumfuo asem anase na no asem anya adwuma no se wo si aheneyere akonwa no a na anko efie fufuro a enye ono Tikrom hene efie a Otumfuo entam kese na wei ena binkumfo ede betu Otumfuo eni na no ena omukyekire mu wiye no yeto sempa de ma Tikrom hene be kire se wonye mfumso bia no no de Otumfuo ka kire ne se ema onfa akonwa no enko ono no fie no ampa odi so baby a osi akonwa no a oye se wode eko no wode ko fufurum a wanfa anko no Tikrom hene efie no Tikrom hene kwa kire se eye opanyini bi efre no opanyini baawua Abusuapanyin baawua fie pese Tikrom hene kire se pese wode beko no Tikrom hene fie no akonya amane ewo Otumfuo anim nti no ode ko Abusuapanyin yefre na Abusuapanyin buruwa sorry baawua efie na eho no ye ya akobo ba bi din wo ha wo ye se wode eye aheneyira akonwa yi ema no mrantie mienu anase mpanimfo mienu ebeka Otumfuo ntam kese edigu no so
eba asaso no so gyae a asɛm yi omo hwɛn sɛ ebedu benkumfo so no mo de asɛm no aba betu Otumfuo anim na no ɛna mpanimfo yi a omo ka ntam yi sa gye akasɛm no mo kyɛ sɛ da bi ɛyɛ Tikrom hene wo firi asokuru ase na ɔbaa ya obo ne din anase abusuapanyin ba ewu ya obo ne din sɛ wɔde kɔ ne fie no wɔne ne mienu nyinaa firi asokuru ase nti Tikrom hene ka sɛ wɔamfa akɔ no Tikrom hene fie na emom abusuapanyin ba ewu afie no ɔde kɔ yɛ de a ɛnya no kɔ firi sɛ mo mienu nyinaa no yetiresi anase yɛhwɛ mo busuadua no mu a mo nyinaa mo yɛ asokuru asefo na no Otumfuo kasa no wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa no betwatia wama Tikrom hene kwan foforo anase wama no chance foforo wonhwɛ na wonkosi akonwa no emfa nkɔ ɛyɛ baabi foforo mo mfa nkɔ ne fie sɛ na bepie sɛ baawu afie a ɔde kɔ no yɛ asokuru afie a ɔnhwɛ na efie mienu na aka no onkosi akonwa no ɛwɔ saa efie ne mienu yɛ atwene wuo ne na konadu fie no wonkɔhwɛ hɔ mienu no mfa akonwa no enkosi wei yɛ Tikrom ɛyɛ ahema na sɛ ahene yire akonyasie sɛdeɛ asi akwaduru ɛwɔ Manhyia ohine yire nso ni wa won fa nko no ne fie won hwɛ de aka no onyi ba ko mfiri sisi be Tikrom ne ondo oni akonwa no ahene no enu hɔ de a ɔfa nko no fie won hwɛ fie na aka no onyi ba ko fama no Tikrom na ɛno ɛduana Tikrom no so no ɛduana ɛna ontumi yɛ oyi no ɛgye wo fie a wo fie wo be won ho fie mu na wo so wo ho fie na to yɛ Tikrom busua no abusua no obiara de dia no busuapanyin biara de dia no so ho fie na to yɛ tini ma busuapanyin do da me dia no ma fanto me de kɔto abusua ɔno so busuapanyin ko foda fe sɛ bawu na dan ɔno sɛ abusua no na na bawu Tikrom mo fie a ɔno yɛ busuapanyin da no ɔde sɛbe ba ko ko to yɛ fie na ɛyɛ miɛnsa asɛ na me ka sabra yɛ ka asɛm no yɛ ka asɛm ɛna me ka asɛ so ohine yɛ yi ɔno a ɔmfa ne mo sɛ ɔba deɛ no to a mo ɔmfa nkɔ no wɔhwɛ deɛ aka no no ɔmfa ma ɔba so deɛ mo fi bɔ miɛnsa sɛ dan ni ɔyɛ sɛ so ba ko yɛ yi di a ɛmfa nkɔ wɔ ase na deɛ ɔwɔ ba ko to salo ka yɛ ya me ntias ya me efibua no busuapanyin biara da ne dia no ɛhɔ na me deɛ mu na manfa na efibua no a anoda busuapanyin da no mu na me hwehwɛ ya me koe na just wo mo busua ene wo busua ne ma de hia twini wo ne na Akwaadu abusua yi no mo so ene mi di entantaye abusua na me de to mfi mo so wa hase ba ko de sɛ abusua ana panyin bawua ɛda wo ano a me de to saa panyin wo gyina wo gyina ofiri asokuru wase ɛna abusuadua no na Tikrom sɛbe ɔno so de ba ɔno so yɛ asokuru wase ne gyina adeɛ ba yɛn so yɛ atwene anu fofo no so yɛ atwene eti na Tikrom ɔka ɔsa de akɔtwene die ɔpa ɔfa na busuadua amra na gye bi so fa busuadua amra na sɛ de wɔka sɛ ɛte saa ɛsan sɛ Otumfuo sa atwene wo fi asokuru wa no ɔwɔ ma sɛ ina wu mi abrafia so ɛyɛ atwene so ɛna asokuru so ati ɛwɔ sɛ ɔno busuadua amra ozo deɛ ne deɛ so de sɛ wa ɔpanyin ozo de sɛ atwene wo wa de ɔno so me patcho me de ne akua ɛwɔ busuadua no me patcho me de ne ɛba na efie miɛnsa asɛ ɛna me ka sɛ ba mo ɔmfa nkɔ ne deɛ ɔmfa hwɛ fie na aka no so ka sɛ me fa ko di fie la ka ba ko to ɛna ɔmo ka sɛ wɔwɔ ne fie nti wɔtwa mo nya so ɔno ko fie sɛ ti sa de fa ko to fie from ba so di no wati wɔn miɛnu na asa aka no kɔhwɛ ne fa bi ma wati no se ba ka no so be fu ba mi ansa sɛ ko hɛ so mu na eti o kutiro mo na se be ba so di no wati ne tia wa ne sɛ woni me ma na wɔ woni mo so efie miɛnu na asa sɛ na aka na sɛ miɛ ɛma wɔ mu ni wɔn na deɛ ɔfa ka so fa ma no na so be fu mi no ansa ka no ba do wɔ no wuli ma fa ma no na ba so di no wati ma bɛ ya se ma bɛ tɔ so na oyi ko yi na fa ma deɛ ɔfa ma na Tikrom ho abiem yɛnkɔ Tikrom ho abiem ɛyɛ Tikrom twafo hene ɛne Tikrom hene asɛm na sɛdeɛ ɛno nso ekoko wie ɛwɔ Manhyia Tikrom twafo hene na ɛbɔ ne wura Tikrom hene Kwaprahene sɛ Tikrom hene atu na firi akonwa so na empo Tikrom hene ayi akonwa a ɛyɛ twafo akonwa no mpo afiri ne fie atwa mu sɛ ne fie fo kora enni twafo hene akonwa biem asɛm no nyinaa ne sɛ na asɛm nyinaa ne sɛ okobie na no kɔkan sɛ ɛyɛ Tikrom hɔ no yɛni hema ɛwɔ hɔ na ɛno na Tikrom hene ɛka sɛ
saa asɛm na wakoka no wakoka saa de a oyi akonya no afiri ne fie ebiem saa tikrom twafoɔ hini saa ka ebiem sɛ ɛyɛ tikrom hini wakofa lan gasfoɔ ɛne nam tikrom a nkurɔfoɔ nsa ase ne a wɔn atotɔ wɔn sisi adan no ɔde lan gasfoɔ no ebubu saa ɛdan no nyinaa egu na ɛno na tikrom hini kyerɛ sɛ saa asɛm a wɔkeka no nyinaa no ɛnyɛ no kure nti no watu na afiri akonya so na mpo akonya na ɛda ne fie no wɔyi akonya no ɛde afiri hɔ wei yɛ ade a ɔyɛ a ɔkɔka a Otumfuo ntam kɛseɛ de gu Tikrom hene sɛ so sɛ wɔntimi ɛnyɛ saa adeɛ no sɛ wɔyi akonya no ɛde afiri ne fie ɔde bɛto animu no nananom a mu benkum fekuo mu hɔ ɛkasa no mu kyerɛ sɛ wei nyina wɔka nyinaa no wɔnhyɛ da nka n'asɛm no ɛnsisi so wɔka asɛm wei na akɔka na ɔsa ada ne de akɔ ha ɔkyerɛ sɛ wɔnhunu n'asɛm a wɔka no yie so ayɛ bɔne bi a wɔnka ne nkɔmpa Tikrom hene kyɛw ne nka Tikrom hene nananom benkumfoɔ nka bi ne nkɔmhwɛ nka bi ma ne Tikrom hene mfa ne bɔne ɛnkyɛ no ɛfiri sɛ n'asɛm a twafoɔ hene yi wɔkeka no wɔnka asɛm no ɛma ne sisi so wei ma n'akyea me Otumfuo kyea me ɛma yɛde akasamu ma ɛyɛ Tikrom twafoɔ hene afei hɔ no nso no na ɔtoto paapaa so sɛ wakɔka sɛ hema ni Tikrom akonya no ho ɛna ama ɛno nti no Tikrom hene yi n'akonya asi nkyɛn na ɛno na n'akyea me kantankranti busan sɛ na wɔboa Tikrom yɛ ni hema wɔ hɔ ɛyɛ ahene yere ɛna wɔ kurom hɔ yɛ ni hema ɛwɔ hɔ nti sɛ wokɔka sɛ hema ni kurom hɔ na sɛ wura ɛka sɛ wafom na sɛ wɔtwe waso a ɛyɛ ne kwan so ano no wɔnya ade a ɛsɛ sɛbi wokɔka Otumfuo ntam kɛseɛ ɛdi gu no so ɛyɛ sɛ na abɛsɛ nananom benkumfoɔ na ɔmo firi ɔmo nua Tikrom hene na ɔmo ne kasa na biribi a wayɛ na ebia akyɛw pa bi wɔ hɔ a wapa ama ɔmo nyinaa asere bi ɛde ama wo na Otumfuo ebua na Otumfuo kasa abranteɛ na de a ɔyɛ no anyɛ ne yie emom ahema asɛm ya na ɔmo gu so ɔmo kan ya ɛgya ɔkɔka bi akɔfa asɛm de abrɛ no nti ampa ɔbɛhwɛ na ɔmo asi ahema ɛyɛ ahene yiri na wɔnya ahene yiri na afa asɛm no nyinaa ɛde afiri hɔ na ɛno na Otumfuo ma na kyea me no ɛkasa kyerɛ nsɛ da bi de ɔyɛ no anyɛ ne yie enti wɔnkɔpa ne wura Tikrom hene kyɛw na akonya no a wɔbutu no anka ɔyɛ afiri ne fie no wɔnsrɛ na wɔnsan fa akonya no ɛma ne biem nti Otumfuo ɛka bi kyerɛ anaasɛ ɔkasa kyerɛ Tikrom hene sɛ wɔnhwɛ no ɔma ne twafoɔ hene no wɔnsan fa n'akonya no mmesi hɔ na ɔma no mmesi ayɛ nkyerɛ ne biem na ebiem nso no wɔnkɔ Tikrom hene hɔ na ɔmpo odwan ɛmfa nsanka ho na ɔnkɔnkɔ srɛ no sɛ ade a wɔyɛyɛ no wanyɛ ne yie na ɔmfa ɛnkyɛ no wei yɛ Tikrom nsɛmsɛm sɛdeɛ esi ekokosi yɛ na yɛnkɔ yɛwie hɔ no yɛnkɔ butu akwa Abusuapanyin Dibem a wɔde brɛ Otumfuo na wɔtwetwe mu no yɛyɛ story bi de kyerɛ wo sɛ ɛyɛ nana Hemahene ekurom hɔ ɛyɛ Baffour butu akwa akonwa a ɛyɛ nana Baffour Akoto aba abɛdi bie ɛpɛn no na busuafoɔ akukuru kuro no Heman kuro no mu fa sɛ ɛyɛ Tewobaabi di kuro na kuro no fa no yɛ Tewobaabi ɛyɛ ne dia nti Tewobaabi di kuro no mra megye ɛyɛ saa asase no na asɛm no nyinaa ne sɛ ɛbra na Hemahene ɛtwema nso wɔ Manhyia ɛwɔ ne nkonnwa asɛm ho no wɔde saa Baffour Akoto abusuafoɔ yi a abusuapanyin a wɔwɔ sisi butu akwa abusuapanyin wona na wogyina mu a wɔne wɔtwe akonwa no ho manso na Baffour Akoto abusuafoɔ a mo butu akwa foyi mo se mo na akonwa yi ɛyɛ mo dia ɛna Hemahene se ɔno nso da akonwa no ɛyɛ ne dia Otumfuo hwɛ mu de nokora atu dwa ɛma yɛhu sɛ Hemahene ɔte akonwa so sisi ɔno ɛna ɛyɛ Heman akonwa no ɛyɛ ne dia ɛma bra Hemahene yɛde ne si akonwa so abusuapanyin a wɔwɔ butu akwa akonwa yi ho wo bae ɛba bɛda Otumfuo ase bɛka sɛ oma bɔne bia ensi bi me sɛ deɛ montam kora no bɔne bia eni hɔ ɛma Hemahene kasa emu kora kyerɛ sɛ ebire bia ho kyerɛ baa wo so ɛma wo bae ɛma wo ma wasase 1 acre 4 plot mu a ɛma wo kɔtɔn ofi asase nyinaa no wɔyɛ ho krata de ma wa wanye teku anye kapre wo bɛgyina Otumfuo anim da Otumfuo ase afei yɛ dɛn na wo sa akɔsesa wano sɛ ensase kuro ya mo mabusuafoɔ do didi so no amudo di so de man na Hemahene no afei de enya Hemahene de abiem na Tewobaabi di kuro de a ɛno ɛna asɛm Otumfuo ɛyɛ na Hemahene betu Otumfuo anim a ye frɛ mu a ɛyɛ Tewobaabi di kuro Otumfuo hyɛ ne sɛ hwɛ no wansi Hemahene asase so biem na woni ho kwa so ba Hemahene asase so
ɛma ɛyɛ wo Baffour butu akwa Abusuapanyin nso no Otumfuo ɛyɛ sɛ wo kɔyɛ saa de no yɛbɔ wo ka ɛma yɛbɔ wo nwan mienu a ɛna odi nwan no kɔyɛ a ɛne na ɔdi Dibem ɛbrɛ Otumfuo na ɛno ɛna Otumfuo ɛkasa no wɔyɛ sɛ wo saa firi akyiri ɛkɔkɔyɛ saa na Baffour Akoto a ɔbɛsom asanteman sompa bɛsom Otumfuo sompa no wawu kɔdeɛ nanso ne din ɛna mo saa sɛe ne din mo ma ekurom hɔ enyo nti saa ne ma mo te heman hɔ a mo yɛ ne nyina no Otumfuo tu butu akwa Abusuapanyin fo sɛ omunya saa ne ma ne nyina yɛ na nyɛ omunya saa ne ma ne nyina ɛyɛ sɛ wo ka sɛ asase a mo abusuafo mo do so no ɛyɛ Tewobaabi di kuro dia dia na die nti na mo ne Hemahene bɛtwe manso a mo bɛtwe manso nti mo yɛ saa na mo mpɛsɛ no kuro bi na ɛbɛda adi ɛwɔ Heman kuro dua mu hɔ Otumfuo agye Dibem no we say tu ne fo ɛna wo yɛ saa dai butu akwa Abusuafo bɛ sɛ mo nsase a mo yɛ no maton ne nyinaa ma na saa na Hemahene ya no yɛ sampa sase no maton ne nyinaa ma na saa na nam so waton ne nyinaa ma na saa kora no ebire bi obɛsrɛ waneka ma na Hemahene de ma no Otumfuo yɛ so obɛsrɛ waneka aton didi ɛne Hemahene wo hyɛw saa koyi waneka na biem saa fa kɔma Abusuapanyin so gyina ho de odi kora ɛyɛ ne den ma na Hemahene so ɛgye atumu sɛ ɔbɛyɛ sɛdeɛ Otumfuo aka no ɛda Otumfuo ase na mo yɛnkɔ Manhyia na yɛnkɔ tie sɛdeɛ Dibem no ba na Otumfuo na Hemahene Otumfuo hyɛ ne sɛ ɔmfa asase fo mako nan ɛmfa ma butu akwa Abusuapanyin no ɔntɔn fa nhwɛ no mo yɛnkɔ tie ɛhɔ no na ɛmra sisia butu akwa Abusuapanyin ɔmrɛdwo na Abusuafuo oi butu akwa Abusuapanyin ɔmra ɔdi Dibem numra Armebru aye butu akwa Abusuapanyin Adoma ebra na Hemahene bae no matter to hon sa bebrebe wo yɛ sɛ da bi nyahwe ɔhwɛ no kɔmɔ mo grata ɛma bɛ woni bɛ imprensa sɛ butu akwa nyɛ asase wɔ hɔ sɛ bɛ butu wɔ mo te sɛ bɛ ɛyɛ na Hemahene ɛte asase de ma butu akwa de ɛmɛ hɔ Adoma na Nigeria na wɔde kɔma Tewobaabi awɔde me bae ha wɔ nyamane emu ade ɔyɛ wie Dibem no de ba Adoma se Baffour wasom ne kama wɔde akyiri na wo hɔ akyiri a da wi ɛfata Baffour so pa so yi na sɛ wo na kyiri sɛ yɛyɛ sɛ ba yɛ nyinaa de wagya no asɛ wo bi a wɔhwɛ na wo fi sɛ yɛyɛ sija wate ne da wɔyɛ no kora wate so we sa Baffour so pa so ya wagya di wɔ ha no na wo bi a wo ba na ne Dibem ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ so we mu di na sa so mato ne nyinaa yura Mira Daroma baabi a wɔde no ɔmato ne nyinaa ama na asa ama mmea akora ma kyɛ no 1 acre mmea ma kyɛ no 1 acre na ɔse ɔne ne yere wɔn ho kyerɛw mmea na meyɛ de ma it was if one can be for man what's it Daroma it was open one can be for the photo to be what's Mine da semana na Mira no ano e ba do bu me akora ọba no ba jisi da bi ni mi enti wale mine one we ya beka ma ko fa sama ho wate damfo you ba say say wa sa pe ka fo ma no na sika da de yo just you ba o le pe ma no wate you ba so da ti we de no ana da che na de ngwa fo no Hemahene family num ba yɛ kwafo no na dunja wa yɛ bɔ mo family num sɛ makotie sɛdeɛ ɛyɛ butu akwa Abusuapanyin ɛbɛrɛ ɔde Dibem bae
ene said the Otumfuo ka se nine mahene enchana asase nine makuti si di ekɔ he no mesrem se mo manenye saa pepepe se di si menchia no emfama ye ne awie heman butu akwa Abusuapanyin Dibem de ba he yenko boko atwema boko eye nana Atwimahene kuru a eye di kuru akonwa esua kire nana Atwimahene na eno ena ho asem abedu Otumfuo animu a ene ofre na ba Ntɛmahene no ene eye kontire feku ni nyina so mumra ompese asem we be ya asem efise entam kura piepia ena Atwimahene wotitia so na Otumfuo se de wo kan se nema basa eye Atwimahene ayeye wo sa kuru mu nyina no wompese obekoso odan ni nyina de kyene fise Atwimahene gina wo esabi ne ho dodo no nti wompese obekɔ no so ti ba Ntɛmahene a wodi eye kontire feku no anim se fekutire no onkasa nkyɛ Atwimahene onkasa nkyɛ ne pa ne nema bia wo yeye no wompe otieti antam so ne nyina obu nani aguso se Santehene a wompe se obeme ne nyaamane ne nyina ne se omakwan na oba panyina a owo Atwema boku kuro mu ho no oma ne kwan na ba panyini ni nyi bema se di kuro no mesuan kyerɛ eye Atwimahene na ya wode yedi anim ya eye 31st of August ya Atwimahene ni sa di kuro nanim boku di kuro nanim no fa nam na me kyerɛ nse boku di kuro anya sa ensem bebre wo ho a betimi akwakofa ede aba na ye wie boku ho no yenko kura ye frɛ no eye Atwimahene kuru a ho abiem eye na hemfo nketo abako a eye ni jase hene jase hene ana abɛbɔ eye Atwimahene Kwaadu se Atwimahene atunu wo kwanbone so a wanfa kwanpapa so ene tu no nti kontire feku a na Atwimahene adamu bienu omunhwɛ no munka asɛm no emfama no ebiemu nso no eye jase hene asere Otumfuo ntam kese aka agu eye Atwimahene so se sa Atwimahene ne nama baabi aye no ho Atwimahene a Otumfuo ntam kese ebiemu nso osa esere Otumfuo ntam kese aka agu Atwimahene so se wonim no kosi jase hene foforo a Otumfuo ntam kese na asemi beduru kontire fekuofo animu a ebra na eye nana amponsa kwa ekyirikyiri mu no wo kyerɛ sɛ asemi nyina beduru wo anim na omufrɛ Atwimahene ede tu nanim sɛ nsɛmsɛm abani na omudi asɛm no na omuhu sɛ eye santam a eye jase hene no ekoka gu ntam eye Atwimahene so sɛ so ye no ho Atwimahene a Otumfuo ntam kese ne de omuchi ndedua sɛ ontimi nkasa ntam no emfa gu Atwimahene so fi sɛ tumi a odidi Atwimahene de eye Otumfuo na de ma no sɛ eye Atwimahene wodi nti sɛ okasa ntam no gu sɛ oye no ho Atwimahene ne nam ho a wato Otumfuo ntam oye ntam hunu na wokan nti omuchi ne dedua ma ne yemu ade nyina na omu wie no na omu ye sɛ omu ba behwɛ eye ntam wo kan sɛ eye sɛ Atwimahene koyi jase hene foforo a Otumfuo ntam kese no omu hwehwe mu na omu hwehwe mu no a omu hu sɛ kwan ofa so tu no nye na omu pɛ kwan de abetu Otumfuo anim no sabre no a na Atwimahene yare ya omu anya kwan afa ametu Otumfuo anim a ama ene kontire feku ni gina Otumfuo anim a saasem no omu kyerɛkyerɛ mu na no na edi akasɛ mu ma Atwimahene na Atwimahene ekyem no wo kyerɛ sɛ eye no korɛ wantu no sɛ wode ne panitu na ne nyina ne sɛ eye jase hene na busuafo na bebo jase hene ne Kwaadu sɛ jase hene wura jase hene ne nkonwa dem akotu gold sika kokɔ a ɛwɔ eye jase nkonwa dem ho na ɛno ɛna ombaka kyerɛ no ndo otu abusua no fo sɛ omunyan na eye nkonwa de eye honhom a sɛ woyɛ nkonwa ne bibia na sɛ wodi nkonwa ne bɔne a omu anim kwan a mo fa so a omude obefaso fise nkonwa de tumi wom na Atwimahene kyerɛ sɛ sɛ jase hene a wo ho sesi e no ebere bi yetu na de so a na ono kra Atwimahene no maaye na nam sɛ ni nkonwa sofo a Atwimahene nkonwa sofo no muwura Atwimahene nkonwa dem ho ekoye amane ne amamre nyina no na omu nyina ye yemra ne bia nya 90 years o ma yemra na omu ntimi man nkonwa dem no ono Atwimahene na besere Otumfuo sɛ omakwan na sa jase hene ya ne yetu na de so yi ono ana nennim sɛ de esi konkonwa dem kokum dwan ya amane nyina no omakwan na omra mesuan kyerɛ nampa
Otumfuo pene so ama Atwimahene kɔtena ase ama saa Gyasehene a ɔwɔ sesie a ɔno Atwimahene atu na de so yi esu ayi kyerɛ ne sɛ Atwimahene a ɔno Atwimahene no ɔno ne mienu nyinaa wura Atwimahene nkonnwadam mu a ɔmu kɔsom na ɔmu wura nkonnwadam mu ɔmu kɔtwa dwan akɔsom akɔsidie bi anaasɛ dabɔne bi na saa da yi ɛna ɛyɛ Gyasehene atwa hweyɛ ɛwɔ Atwimahene nkonnwadam mu hɔ a ɛma Atwimahene na sɛ oyi snap ɛde yɛ kankyeyɛ ɛsrɛ yɛ ma nananom ma nani so tete no a ɔmpagya no di no firi hɔ na Atwimahene kyerɛ sɛ ɛbra a ne Gyasehene nya mu tete yɛ ɔkɔyɛ no ɔma biom na sɛ ehu na abɔ no sɛ so sɛ wura nkonnwadam mu ɔbɛsom sɛ Gyasehene a ebi ana bibibɔne asa ayɛ dɛ ato no enti wɔte takyima Atwima takyima ya ɔnsa ama ɔto nkra kokɔfrɛ no a deɛ wɔte a ne sɛ ɛyɛ ne Gyasehene wɔyare ɔmo frɛ no sɛ ɔnkɔbra ɔmmra afei ɔmo hu sɛ ɔtete abɔntene obi ɔyare no ɔmo hu sɛ ɔtete abɔntene wei na Gyasehene abusuafoɔ ya baayɛ bɛsrɛ sɛ ɛyɛ saa ɔmo nua yi anaasɛ ɔmo ba ɔmo de hyɛ Gyasehene ɔmo de nipa foforɔ ɛɛba sɛ ɔmmra mesuae sɛ Gyasehene fi sɛ ɔma som na ɛno na Atwimahene ɛɛkyerɛ sɛ ɔmo baayɛ no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ daabi ɔntimi nyi ntum sɛ wɔn ntu nipa dadaa no adeɛ so Gyasehene no adeɛ so kɔpem sɛ wɔn bɛfrɛ na mena ba na wɔn ayɛ amane no wɔn atwa no so dwan no wɔn atu na firi akonnwa so sɛ Gyasehene na Atwimahene kyerɛ sɛ wɔn bɔɔ no a ne nyinaa mu no papa yi ama sɛbi ɔno nso na ɔne ne bɛkɔ nkonnwadam akɔsom ɛda hɔ a abosom ɛnwɔtwe na no na ɛyɛ Gyasehene abusuafo yi afei de Atwimahene kyerɛ sɛ otie wɔ mu ɛma mu baayɛ kɔ nkonnwadam hɔ ɛyɛ Gyasehene nkonnwadam hɔ ekotwa adwan ɛyɛ biribiara de tu no firi akonnwa so ɔno kora Atwimahene na Atwimahene kyerɛ sɛ asɛm a ɔkae no kora sɛ mo makwan yɛ ɔmakwan ama ba betwa adwan ebi adwan ne deɛ ɔte sɛ mo twa adwan a ɔbɛba na waba abɛyɛ na ɔte sɛ mo kotwa adwan a ɔba abɛsrɛ na ɔmakwan ama na ba abɛsom sɛ Gyasehene wɔ hɔ ne nyinaa mu no mu kotwa adwan a Gyasehene ama na no na ɔma akwan ma nipa foforɔ yi ebesuae ya ɛyɛ Gyasehene dada yi ebɛsrɛ Otumfuo ntam kɛseɛ ɛka gu no so sɛ oyi nipa foforɔ ama ne besuae kyerɛ Atwimahene no sɛ Gyasehene a ɔto Otumfuo ntam kɛseɛ na Atwimahene kyerɛ sɛ saa ntam no koraa no ɔbaa Manhyia enya ahoɔden obi a woyareɛ a wuntimi ɛma som no afei deɛ ɔte sɛ obi abesuae deɛ wonya ahoɔden baa Manhyia ɛbɛka Otumfuo ntam kɛseɛ edi gu no so wei na akyea me busebusa no sɛ daabi asɛm a wokan yɛate ne sɛ ɛyɛ ɛberɛ a wobɛsi akonnwa yi ɛna ɛyɛ nipa yi ɛba bɛsrɛ Otumfuo ntam kɛseɛ ɛka gu so akyea me sɛ busa ne bia mu sɛ daabi woakora wo kasa yɛ mu no wo se ɛyɛ nipa a na wobɛdi Gyase akonnwa no koraa no ɛyɛ Gyasehene dada yi ɛka Otumfuo ntam kɛseɛ edi gu no so sɛ ɔkɔkɔsuae sɛ Gyasehene a Otumfuo ntam enti ka no kora kyerɛ Otumfuo sɛ ntam kɛseɛ pie ɛna bi wɔtietia so akɔsuae afei deɛ asɛm a na Atwimahene ka nyinaa ne sɛ daabi ɔmo pɛ koraa no a ɔmo kɔhwɛ video nyinaa wɔ hɔ ne sɛ deɛ wɔɔka ɛna wɔka yɛyi na akyea me de asɛm yi to Otumfuo anim Otumfuo bu ano wɔka sɛ daabi Atwimahene sɛ woyɛ saa na woanyɛ ne yie ɛfiri sɛ sɛbi wogyina m'anim a wo sɛbi wogyina m'anim yi na sɛ woyare na mefrɛ na sɛ woma na ka sɛ woka kyerɛ me sɛ woyare na wontimi ma m'anim na meka sɛ matu afiri akonnwa so makɔ akɔtwa edwan agu so a sɛbi wobɛpene wosua yi yadeɛ sɛ yadeɛ wosua Otumfuo frɛ wo a na sɛ woyadeɛ no deɛ wosrɛ sɛ no deɛ yadeɛ deɛ ɛno na ɛbɛma wontimi ɛma na sɛ woyare a wontimi mai na abɛtia sɛ woyale nyinaa akyi mantie wasɛm na me twedwan ku so a wobɛtia sɛ ɛkwan a wɔfa so a wo ne Gyasehene dada edi no wɔn amfa kwan papa so enti Gyasehene dada wɔ hɔ no kɔtena se so watu na akonnwa so a kɔtena se na wɔn nsa mesuan kyerɛ wo sɛ Gyasehene na ɔmmra medi akonnwa sɛ Gyasehene wotu ne firi akonnwa so a ɛnyɛ ne kwan so no ɛnyɛ asante amaneɛ sɛ woyɛ saa wei ɛyɛ Atwimahene Gyasehene sɛdeɛ ne nsɛmsɛm ɛkɔpieyɛ ɛwɔ Manhyia na yɛnkɔ Kwaprahene so na ɛsɛ opie Otumfuo anim na ɔsomaa ne mpanimfo
ma ne mpanimfo ba besre bi ma no se oyare na omo de doctor krata bae ebesre se bosome achi osre Otumfuo be pene dia bosome achi na doctor no ahye se onfa nhwe ne ho yare na Otumfuo so epene so ekire se bosome achi no kwapene so ama no we ka ho emprensanie ene wafre Kwaprahene de yare sa obeka se bosome achi a wapene so obehwe na bosome achi no oba otie na sem na sam wo ho a eso one ne kan one no aka menua no we eye Manhyia yekohia Otumfuo 28th of August 2023 juadei sedi osidi ni nsɛm ekekaye ede nokure atoto de da ama wonu ya wonkonwa ayira Adehyesɛm ebeba ba nyina no Otumfuo aka ni nyina ama yehunu nokura epie ewo Manhyia na me amede dwumedie ebrewe midin ede osai hyaman yebesra wo se eya na channel ya wabaso yi wa subscribe ede amayen na wa like ni ma yeye comment na share ma wonua ono nso nya kwan enti ensɛm a ekoso Manhyia se de Otumfuo de nokure eka ne nsɛm wo Manhyia no mo ono nso enti na ahye nkran ama da bia no yedi ensɛm a esi wo Manhyia no ede abrew ama nso onya bi ahwe yada wase so onye bre ede atwen yen na da sene yekɔ na yekɔ Manhyia ensɛm besi bia no yede pepepe ebebrew ama nso onya bi achi